Alright, I was young. I'm cover and from the Bonesman TV. I'm some more cover from the radio show. What you age, my dear? The see what I'm saying. Yeah, the young church. The three major religions. The Islam, Christian, and then the Christians. From before, I used to phone up to some store. Again, never been a year so long. From me, Christo Nibuli, Apostle soon used to book when I'm meeting. Now, maybe a year so long, and then I went to Jimwamba. Jumadi in a yes, you know, Sabia, but yeah, Nipa would nim assembly. My name or more African common, no, Mamma, explanation, and I'm teaching one. It tells you now, many stand down, you know, many is Sheik, Mohammed, and I'm not a Sheik or Hanum, Menena Beckham, never became more upon a year, fasting and prayers. Number 4, a blue maybe out, who is it, we fasting, was me back. And then a moment year, was in Bible, no, share say, young Pong or also for ye, fasting 40 days, 49. Until now, and Muna, ama. Islam force so fastiana and then you begin to move away Sheik. I mean, Sheik, Salam alaikum. Alaikum salam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. And what they know in Kwa Wabetu, the natural say, better allow us. Sheik, Macassamuno, meaning enable Cassafa. Fasting in Bible, no, see, Jesus call. Possible here fasting 40 days, 40 nights. Okay. But okay, Cramus, more your rebu on my dear fasting, and I achieve. No, Prophet Mohammed, so that quite fasting, and I'm a fully full and fasting free in the Bible. نحمده ونصلي على رسول الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم زدني علما اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه يديكاي يبدا otwedi ampo nyankopon ase ahomobro hini odefo hini abodie nyina ewura yebesere ni nshira eni na sumgi ade amaya commission Mohammed sallallahu alaihi wasallam ni fiefo na chidifo ene omo mbekoso adi ni sunna achi akopim dankwa ma atemuda emseminia wabisa achiriya asem semre bi shiane ya kasa kacha se Islam di ay Quran si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam si untumi mfa wa adwene enye bibi agise adea yankopon aka yankopon eka no Quran suratul Baqarah وسيا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون نكون سي أي أجدي فوي ما يه أشريا إنشاء أدي أمامه أتسدي ميان إنشاء أدي ما أدي كان فونه كتب سي ما تشري أشريا أدي أتوه أدي ما أدي كان فونه Sad ya made to homa or mono. Sad and most of my science and the Amamos and Montoaso. At the camp Jesus Christ, Moses, Abraham, Noah, David, Solomon. But Obia or choir of Faso a year and a day. So what am I saying? In the year they are Yankopon, choir of Faso, at the Amaya and he say, Washishe, Bosumi be. Ramadan no aya bosomu bi wa Arabic calendar no it's a January, February, March, April the Ramadan ya bosomu bi sa bosomu ne nyankopon esane sa ya Quran we di bai okay 27th night e was sa bosomu no mo no ana ye di nyankopon commission man no ana ye di Quran first revelation e bai ti sa bosomi we num na nyankopon aye ne enhye ede amaye se bosomi ni epia yenye achiriwia aye 29 days and 30 days inti muside hu se bosomi we aye January and February and March yo Islamic calendar ho okay inti Islamic calendar nko ana Christian calendar nko inti Islamic calendar ni yendi January, February, March ni achi
ya Rabiul Awwal Rabiul Thani month ɛwɔ sa Ramadan enti yenso ye month no se edura yenim se yedu Ramadan ebosumi mu weri enti yenso ye bɛyɛ den ye bɛyɛ akyiriwia de se obi sa akyiriwia ho asɛm a akyiriwia no Nyankopɔn ai enhye ɛka ye pillars no ho se maka kyerɛ se Islamic pillars no ɛyɛ enum enti sa obɛyɛ akyiriwia no ɛka pillar no nti akyiriwia ni duru a ye wo mo a wo se omoye ene ye wo omo a enni kwan se omoye Yakopon ai ne enhye e de amai ba enye obia nti egusu a ye treat topic no ye beba be kyirikyirem se akyiriwia no bosome no so a hwan na ye enhye ma no hwan na enye enhye ma no hwan so that want to me anya asede ben na wo so ai e wo se oye den oye nti Yakopon why ne enhye de amai no okasa fa agidiefo se me ka che nyame okasa duka ya yi nas e adasama ya ayyuhal mu'minin ay agidiefo ya ayyuhal muslimun ay nkramofo we do si ya ayyuhal ladina amanu mu amagimi mi Nyankopon adie ma ya kyiriwia enhye de amamo atwira to what said ya twira de ma adikanfo no la'allakum tattakun said ya baya wo besuro mi Nyankopon dinti na kyiriwia nyamisuro mi nua mi wura me office asisi a so bia ni ho die ho metumi ya dia pepa ma no se ye tin me pia na manfo tinte so ana me so me tie ahoro Allahu akbar na dia kyiriwia na tumi mi o so da madidi disa mi nsuro nyame a metumi akɔhye tokoro bim na madidi ba nyame suro nti mesi medidi ba kwan ba na ye fa so a ye de hye akyiriwia na ase Nyankopɔn se mumu bia obehu bosome no mumu bia obehu bosome no bosome ni pie na ohu a ɛwɔ sɛ ɔfa akyiriwia ti wan ni se bia imam ni hu bosome na we do mimi hu bosome na me bɛka kyerɛ imam na imam gimi di sɛ mimi nye kontomponi me som ye kama ɛwɔ sɛ ɔno nso ɛka kyerɛ jamaa no nipa dɔm no a aka no se asuma si se wo hu bosome yenye akyiriwia anase ebi agana ha ye betumi ayi nkrofo bi a omo hwehwe bosome no ti se taabo no so a omo tubi hwehwe bosome no omo hu no omo di tudwa se bi a chief imam se ye hu bosome enti yenye akyiriwia sa ma aye enhye ede ama se yenye akyiriwia anase Saudi Arabia ho na yenyina yeti so omo so na so se ye hu bosome na aye enhye ede ama se yenyina ede ye akyiriwia by se mimi hu bosome no na me beka na obi anje andi a me de minim se me ye de mi hui nti aye enhye o me so se eye de mama nkofa problem bi amba se mahu ti kinchina obi a enye de enye se de be ya nkofa problem bi a enye de emba edom no entem فمن كان منكم مريضا او على سفر فعدة من ايام اخرى Nyankopɔn sɛ sɛ yehu bosome ne ye hye akyiriwia na ase a mo a mo yare ene mo a mo tu kwan no mutumi gya akyiriwia ne bia o yare bia no ene nya me wo ulcer mintumi nkyere kom me wo heart failure bi doctor ka kyerɛ me sɛ me kyiri me yemu kom a me de metumi afiri me nya akyiriwia ane ye wo yare enso a me treat ebetumi akọ Nyankopɔn sɛ wo saa nipa na wo de doctor aka kyerɛ wo sɛ untumi nkyere kom no wo de ni sɛ fidia ni sɛ mepe hiani bi na de bia mabɔ na akɔhoma ene wa kɔnkyerɛ nti minim sɛ de bia me di 10 cedis fidia nkyerɛkyerɛ bi sɛ 5 cedis antesa minim sɛ de me di 20 cedis ska wudi ne day no fidia no no wape obi a ono ebo sesa de ebekɔ na no no onya na ode aman o de no but wo a wo treat wo ho wo yare but wo treat wo ho betumi atɔ wo de
unni sa afidie no na emmom se akyiriwia ne twamu a na ohoto wa na otu aka no enti se ye 15 days na me yare ana man tumi ankyere kom no after Ramadan no e wo se me ye edi shem akukura untumi men hawo aberewa oba wa fa nyinsen se wunim se me kyere kom na ebe ha me ana ebe ha akura na e wo me yefunu no mu na onkyere kom no anase me ma akura no fo se me kyere kom ebe ha akura na me ma no fo na me so be sa nipa no me so me nya dey me ma me kyere kom no se de ebe ya en ha akura na me ma no fo no ana en ha me nipa dua no so be jai ashem se akyiriwia no etwamu a na waye edi ashem di akyiriwia no so enhyehyɛ e wo ho ana akwantufo nso akwantufo nso muso masem ni se but ena kwantuo ne de ya advice se kyere se me firi ahafo e kogo so na metena basi my condition fi acha na me ho tete no so de no mo nam desert so wiem but enne de ufure ekosire mu a utena basi mu a you feel comfortable ebre bia ni ho nti se ufi se sa kwantuo no enye brekesie bia emma wo de a ye akyiriwia no enti akyiriwia ho no saa na Nyankopɔn de ɛhyehyɛ no de ama yɛn nkramofo na Nyankopɔn akyɛ bosome no miɛnsa ɛda du a edikan Nyankopɔn ɛyɛ rahma odi hu yɛ mɔbɔ akyiriwia bosome yɛn na 10 days 30 days no nyame akyɛ mu miɛnsa first 10 days yɛ odi hu ne nko amɔbɔ second 10 days na to aso no eno nso ye magfira wo de ye bone kyeye fum so wa ye na fini nyina nyame de bechew de etwa so miensa no etiker mina na omo a na nyame akire omudi se ko mu na ombekọ bonsam jam no edi yi omudi firi bonsam jam edi omudi eba heaven enti sabo siwe nya bosome akramoni bi didi agoro busumi wenya bosomi akramoni a wasa oda busumi wenya bosomi a wasa kramoni osori gina anajo bosomi no so de enti Nyankopɔn de ba no de ba ma ne betete yen bosomi no eba betete yen obi wo ha mimi anka onhu kom da e kompa e frɛ ne kom onhu bi da e kopem se obewu o wiska ti Nyankopɔn de akom kyere ba o kyere kom ne kom de no se sa hiafo bre ti dachi bi kom di obi na obesere na de a o kai akyiriwia kom na obe mano o Nyankopɔn de sa etoso biem sa o kyere akyiriwia untube ne o yere enda awia ubetime na untube ne o yere enda awia be awia na ntime na awia na untube ne onum nso de ubetime de ne kora ko break fast no anya bone bato wa konkyere num de a woni ne koda efre bibi kafara penalty a chew oba ya kyiriwia to aso sa aboso me mienza continuously so o ye 59 days now break say o jo ahome ya ahye agu Kehona se utimi se wachire kom na wakwa awia na o yira koda asamato anapa de obetimi anyumre obetimi asa ye kom kire na yegususu ya ba ye hye ase by 4:30 quarter 4:30 die na was wajai didi it is almost 6 no nye 6 4:30 die na wajai didi ba humache sorry no so ay sunna ka se sunna ya de e commission ye menka se me ameti we se me de aduane be kan anu ahomache eden ma me e wo se me sorry na me pesti nsu a na ma de na manom na ma so anase mintimi numu so kura min sorry pesti menka se me de ma me to so ya chiriwia se ya numu so 6:21 from 4:30 no up to 6:21 untumi mfa ho nkan wo yere ti se e free 7 kwa e kopim 4:30 no
ba wo fom na wo koya paneti acho iso ya achiruya 60 days ti ebe se obetwe ho afiri ho because achiruya we dey ebe ye din so because nhihye wo no se obeto akoa jai no by then so akoa ni wa obetumi akoto no tete no anana ewo nti de obetumi aya ni se achiruya no na obe dey o de be ye de san etoso biem oba wa bu ne nsa onka ho ujai o fin no bu nsa o sa nipa no onka ho achi se wa wie na wato waso nti achiruya ni twamu a na eka na awode no wa ye de ahye na achiruya bia wia ya na man deka o mo deka ba aji se wutia no ba pemfo so na meka no ba pemfo no wo no wanyem 9 months ebia 9 months ne beso no no next year na o ma akora no fo ebia the following year o sa kuta akora man no fo because no for ebia 2 years breastfeeding yankopon say your mom your ba no nkora no for 2 years the 3 years akora kuta ebia omo tentem no 2 years no wasa anyim akora na chi pati ase na yebesa wura fufo wo sa anyim yebesa wura fufo wo ma akora no fo bia be 5 years nyame de achew akopon de achew na obia na wo no emu twetwe no bia be 4 years 3 years o sa ne de e kana wo de no e wo se oyeden ntua e de ehim ye won ba bi o mo yare moja tumi tu o mo continuously ntwa the whole month ni nyina moja tu no sa oba no so di gina brete sen se unim u date se sa date we na me menses me period eba o sa oba no achiruya ni duru a o check sa date no so anu stop achiruya no do so moja tu no se sa date no so a etwa toaso because moja na eba no yare anasa obehye no nso say moja na eba no etese normal blood no eno yare by say durumre bi na esesa eba o menstrual period no moja no thick black ni we na sa emere no wu nipa no eni kwan say wotoaso ya achiria because o say moja na ani na ayeden asesa into Islam ayen hyehyeye bibia emra o emra da bibia utu na ba program na da ho ei ayen hyehyeye ayemra enti mesusu se medwini se Quran se komsheni se oya sadia obeye furi bono nsia nso a 621 na enum nsuo no mfiti prekupe na wudi anka na unum nsuo na wudi kwadu na wudi pof ayabone bia kama sisi hapo na unse aganis na nimbidi misal na me kai me papa bi me mbodi ndi ebo 6 na wura ni dining hall a oh wani beje keke bibia bi wo ho enu nti dia na wose wo ye mempre wo ho nya abotre nsuo na wose dika kawa no ye wompaya wose obo na samre na obenum nsuo no wa ben nyame na de ohwehwe ni wiase ha bia no wasra firi nyankopon nchen no waka bismillah ade a wose udikan edi se wo bia eye dabilu wose tramofo wa bia bankitin kitin ti se kube kitin frem se obetumi ana wadibi ebi wo ha ebi ni wa na wanum nsuo men fiti prako nya gona dabi nom first one men gina on so tenase second one third one na ya advice say men num nsuo a enyunu pi obenya nsuo a ehye because o ya chiriwi a oye funu no emu ehye ana men num anka nso se anka ya acid oye funu na ayehye ukonom anka na en na tumi manipa bebre stomach ulcer after achiriwi a ano achi eta ba ko pebe wom e wo sa abosu mi nyina eno ne 7th night na nyame sane Quran ba no ase sharu Ramadan allazi unzila fil Quran Ramadan busme nyankopon sane Quran yi ede bai entibi ni asabu sumi wei taba ko bi wom nyankopon se inna anzalnahu fi laylatil qadr nyankopon se yena ye sane sa eda wei laylatil qadr eda
ɛyɛ tumi ɛda ɛyɛ enhyehye da wama adraka ma laylatul qadr komshani Muhammad sallallahu alaihi wasallam de na be mo hu se sa ɛda wa laylatul qadr sa laylatul qadr dawi de na be mo hu se sa ɛda no eni laylatul qadr khairun min alf shahr sa ɛda ba ko pɛ ɛkyɛn ɛda apem sa ɛda ba ko pɛ ɛwɔ sa bosomi mu no ɛhu nhyira no ɛkyɛn apem tanazzalul malaika asura bofo nyina be sane firi suraba wa ruhu fiha omu ni nyina penyinu ama asura bofo no omu penyini nyina be ka ho bi aba onu gebra na taba nko ayi 600,000 taba ba ko say 600,000 ani sana nyame bon onu na Sodom and Gomorrah de na taba ba ko si form no peja wiase nyina akosoro no odane no obi te wose obi se so peja na taba oba mu a nti obi antumi mfa no ntoto gebra obi se obekire gebra nyansa no yankopo o my entiase eti nyame se sa so abofo ni nyina nso kora no so obesane aba salamun hiya ombekasa asumbien kamo hatta ekopem matal fajr ekopem fajr mere ekase fajr bra 5 tombe sane aba ahomache no enti wo ya ka 10 days na kramufa na adwo yenda yakoma salachi what they start to study ebeka 10 days amasalachi bi about because ye pesa 27th night no they come je ni say yanhwehwe 25th 26th 27th ti sa 10 days ni de yenda ene de benti wa nyankopon be ye wadom asa eda ne beto ugina ho se wo bompaye se wo ye sallah se wo tuntum nyame se wo bie Quran wo kenkan no wa ba be ka omo omadi enkonim e asase so nti menua achiria ho nsem no eno so ka Islam pillars no ho ba enhyehye ya kakara e wo ho a nyankopon e de amaye no nti se question bi wo honom na se obebisa ya ma mbisa aden na kamoni ti make gas how fasting it is how when you fasting nka we dey make to school we consider amati ya be 3 na wo ma wo dia 4 na 4:30 wow there are we say 6 but 6 ya it answer was fasting as I now say basa ayesa na yenso yesom no nyame hyehye ne de maaye o se yensori ahomachi na yendidi ba ya na yenuanum bi omunya nkramufo na omu ka asem ya esere omu se anawan na bedidi ahomachi a onu ntumi nya akiri ya minia so sori anopampo na onum team 7 na se bebo 3 na wundidi ya it was say which declare na commento very good ode wasori anopa onum team na free anopa na kopem 3 na bibi nkan wano ana ete say sebi ntesu okura ntumi njina no wanu mu mmeni o ensuo nkan wano dry sa kopem say 620 ensuo be kan wano enye gidi a menua ebe ye din se obetumi ayesa akiri wiawe enu nti sa na nyame ahihye na ama yen komshani bia wone de David Nabi Suleiman na ono wandidi fu wona na bra bomuda odidi na ade chena obekire kom ade chena no adidi ade chena no akire kom ade chena no adidi ne lifetime nyina do ye no nti Jesus nso okwan a Nyankopon fa so ye ne de Moses Abraham obi a okwan fa ba yen kramufo de Nyankopon se yen sori ahomache yen pesti yen fa bibi kakra enkan ya no e bibi kakra ekan ya no odia unim se ukoyiru nko difufu ana banku ahomache a wo brechen obi a ebetwe wo nso nyina nti agidefo eye saa na nyame hyehye na maaye nti men kase obi tiziu unim bra wo ye no wo bre ani nyame sura ewom nti na oye nti wo question na answer no awusia na ejeje so let's say anytime bi abu zemene aye Sheik Ahmed abetrans bi ana nim se adekire ene adisia na yesia se komunia oni aje huye ye komunia no bu a na won ti ase e so Sheik onteji ama what you see ba Sheik na obi a we Sheik is a leader.
Any Sheik Ahmed and I create a community. And then on a fasting because the month of Ramadan, the month of fasting, or for side. And the Sheik Ahmed, no one be brass, say, we are back as a 7 Ubuza, say, once a would become. Say, okay, so we fasting. Ubia, na why she never been a yes, young, so busy than was you be. Now, Sheik, as I look on, I don't know, come from the first year. Mukumwa, and I'm here, and I am pointed and me. Now, I'm Pabia and Puko and other stuff, specifically, say, come for coming. Say, because crowd is couldn't pure one story. Yepa, that's what bang out story. And no, then a man basa. Ya fashion me, you Idil Fitr. I know ye actually ya fashion I did. I know the Yankumun Namchi. And you Idil Adaha. And no a prophet Abraham, the footstep, and I did so. Emra ordained ba Ismail ekwa sacrifice anyankopon di odwan ebre all the sacrifice no nti sa mre ne na eso a nkramufo ye kwa sa sacrifice ene ye Idil Adha eno na yekum ndwan ene nantwie by sa Idil Fitr we de ye wie akiriwia 30 days nyankopon ama ya hoden ya sere bone facha asere nti yanji ye di kakara so what ya say nti eno de enye enhye so pa kumudwan ana kumnantwie dia upebia utumeye ba Idil Adha ne de eyenhyema obi a wo ahoden bia eson se obetimi akum odwan no obetimi akum ba odwan ba se ahoden ne wo ho a so kumnantwie ntwie ne so obetimi aso minim kramoni bia o ne sena yikuru bukuma miti anyi ekura na o ne bi body chiche ayesa kumwa also de ye adoye sada somo no ekere yen se ye adoye hia ni bi wo de obedi kura e den ma no ebi a wo de benya bi adi na ono nti wo kum no o se o che e ma bontin suni ya komshe ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam eduru ye o che ya my sign ana na yiri bisa ni se na die na ye bedi no fie no ka che se yen ye de na ye de a che no e se de a che na ye de a de beja no fie ha ne ye de a de odi de se be dane agana mo akone agu nemom de odi a che na na Nyankopon a twere wu nkyira agu e ye odi a wu abekwa akoto. Wow. Ausia one point to me na sia no na yati enema bi brase yati enema bi brase ti ya wo dia the money ya no okay abwa after salah for the teacher until and Sheik Ahmed Roma the sounds so yeah said I said bono and the chief of some why you ya that was here I did the kind of fashion behind the postman and social media platforms in our postman TV on the fact that we show Sheik was asema e kan say your Ramadan bosumi mu sa bosumi ne ye adoye e wo se wo nua bia onim se onni bia boano na ne sankona no wo so awa hode otimi kenkan kora me kwa kora ne kenkan India agoro boni bia wo mbia obefo so obetwe afiri ho na obesere boni fa shekese na Allah azza wa jalla bosumi we komsheni mo sallam se wo bia obetena ma bosumi we betwam a Nyankopon anfa oboni anchewo no se Nyankopon ambo kora nkeye watena ma bosumi ya betwam wansere boni fa cha ma nyame anfa oboni anchewo na watena musa na abesene ko na bosumi we su etwam ebetete ye ni kwan se wo firi mo ana okoye wo boni e ba be stop wo firi boni ho na a training wo firi mo ana wo to aso ye papa nti wo girl na wajae na Ramadan so ansa nkofa no
So ye koronfo na se wagyae akiri abosome abetre ni se gyae korono nti Ramadan ni twa mu na wo se wo gyae korono bo so onum wi a nyame atumi aba wanum wi fitia sa 1 month nti entre ni se de be ya onsan enye de enko hu bie nti se wo abosome no so na wagyae bone ye se bosome ni etwa mu ana wakoye bone no bosome ni na wo som na enye nyame nti Islam supposed to chiwade I'm chiri de ntia ya chiwade se oba cigarette ya chiwade ebi se embu okay Islam ade bia obeya mfaso ni su bia ye bone o sei sika kwa omo muslim ko omo spend o at the same time o kun ho nipa nso Islam ade bia nipa obeya ebe hamu body ni bia no eye bone die to so biem ade a obeya nipa beka ho asem bia no eye bone wo Islam di Islam ntimi nkotena bia ba nkoto moto no because e kramoni na ura bia say ade okono nsa na nipa e kan wa asem je wo se uja na enye nsam nti to na betena wo dem no nti wo hye to kromo a wo punu hu se be kasa akwa enye wi no te wo hye de nti once any person suspect one de eye bone at the same time says kana o sign na enfa benefit bia mboa no na at the same time o say dey ha nipa o smoke a husie no mo ho nyina no ha mo yare no o say ha unua no nti ni bone de eye bebri yakopo o ma yenti ase nti bi ni ayeso ya damase se o be fa aye na esia no kan pete like watch Osman TV my favorite way now. Let's begin with this one. Now, who is your second? That's it.